The Mesobre, baby, I was Sutas, Yamampai, Yamfa Soka, and Sissaso, Obiani, the Omi Yampasinibi, Sutas. But I was say, oh, Hene, what I didn't couldn't. Fretetentred na udin kunim mayan. Radina ni panyina na anya ni sade enye. Se moja dia fru sane na tachirama da bodwema na ya dom. Yedi ka dia sedama o de waya ho. Bisa ya nche wo ma ya nche wo ma bodam. Se ne moja dia fru sane na tachirama da bodwemu a. E koso dia sedama o. Monkonkro be fa dwuma dia domum so aso amrase. Mamanu ma asam nyankwa. Mamanu ma asam yesintidua manipa. Famsuma nipa nsakra. Famsuma nipa ntiwasam. Owura mesraw. Akoma bia ya bua akoma dia. Tana na mane nya tesa honamo akoma. Fa onkonkro ba dum ye. Kasatra okwa sonkoso. Tumi biara ni ho a ebetemi asore etia wasam. Omo sore etia wasam kura no a. Uyo nyame a utimi kwanka ho. De jagram so asa wonsa. Wa twa krafua proya toye. Etifu ni anafo betwasia. Nana madom so kasatra. Awade wasam sukom dien. Nti ma asam a ababoa yen. Na betwe akoda nkwam. Owura Yesu yada wase. Nipa biara wo twam haro. Wasam nya steam anchini nyina. Onkonkro sia no monyam yebehye obi. Yada wase adom ni nti mumye nyina nkasa amen. Faniji abon nsam bi emenya me. Yada Yesu ase. Ani anam ni adofonom. Anansi ya de awade aye. Meni anam sabra wujina ai. Ukojia na akosho kashoti wa. Obi ka de na hwo. Ditirimu nyina piepie. Na mi nyina yi. Ontimi nkasa. Sanko otimi akasa nko bakasa awurade humemabo. Anso ontimi nka. Ukojia obi na atwa. Uko D5 a. Obi da ho ngui anso sabi. Asaman. Ayadom sa ade achew. That's what me afa taxi free. Bronu ana trotro free bronu a wo so. Abedru kageti aha. Na some money bi antowa. Na de aseda me nyame. Nyame ayo bi amawo. Ya na Ghana fo no ya dwene sa. Sa wo badwom ne ato ade mo a. Na chese nyame ayo bi amawo. Ana so sa wo sore na no anya sika bebre. O se na de nyame ayo bi ama me pa. Wonto aduro kra no mura aduro so nkoto aduro no mo ya no. Anu kra ye nhira. Kasa amen. Amen. Ya wo obi mpane ya me ensa enso ste. Ya twa obi estre ya wu ba bi ayare ya no. Enadia ya no obi bodam. Enadia ya no obi ye kotwa ne nan. Me no kasa ekoyi obi operation. Ye koyi na wodia me anu ato agu. Efrisa wanya a topic. Aya adomo ate. Obi nso wanya breast cancer. A ye kotwa no nufu kro ato atwene. Ye twa nufu kro to twena. Wa kyare wo wiase ya 1 year. Anso doctor ka kyere nse no nufu no gisi etwa. Ti adele ba koti ata kotwa no nufu kro ato akone. Ya asem ni ye. Ti sade a chewo. Aya seda. Na me no che nyame asem. Abrantia. So nya hunu nyame a. You are a mistake. What a Ghana hapa na onya hunu nyame a bro mama nyina kanji o so why mistake kasata na bo me huni pa epuba we na baba sofro wai na mesre mesawada ana nyame se me no ncha na asem facha me mabu mfume bomade so ba sakra no ni ade ahia me kasa amen ana yam asem hia me no ncha nyame asem last me ba ha ana ba kasa fa ho asem yo ho na makada na nyame pesa me saka bi o kyewo me di be preach anopa bi me di be preach anopa me da kata so na me te asem no masum sa me nko preach anopa no me ba nyina na me ni masem a me ba ka o bare me duru ase pepa ana urade bi so kira me urade bi so kira visa me bompa fa Christianity ho am me bompa fa Christofo ho se urade o Christofo ya adwuma ni sa nipa nso me hwe nipa ya nsakra ya ni ani die ukogina bonti na o preach a na nipa inshoto asema urade ka tia me munsa mahwe mu nkyina gu do kaya na me yam hye ti me bagina ha no me de kasa ba se 2 hours ba ana me pon na nwumrei me no sa badwudwam na wo die wo mu no me de amaw kasa amen me se me no dwudwam na wo die wo mu no nsa adai aka wo ye kristoni me nso ye kristoni na anano me no kasa fa nsem bi ho kasa amen Matthew chapter 5 Matthew asampatrenum se me kotu Matthew a na makotu Yesu suani no aye intellectual wo ye obi a no onim ngoma to ni Yesu nam no chiro bibi to ho Matthew Luke no anya suani John Mark na suani Luke nya suani osmafo Luke anasa Saint Luke baba bi afra ne Paul and the pretty tira no ma osakra ana Luke nso tira letter ekoma na damfo Theophilus yes ama Theophilus nso sakra Luke abaye Paul sonfo oba somo ne kakra person bia bia ni ama so tira ho enti me no baba ka Matthew Awasam, modern sa, the American Biano Bafa, may I do bonny, may I yam smafo,
and kasa kwani nko school da ti do ba kan kwase asem nyame nim sa varsity for ho anu ofra me ara no anko fra lecturers nyame se me na onse krom ukwa kurase a doctor modawuro akura ba se na doctor na bodawuro obi o ma ni nyina apono ona bodawuro nti de nyame ya no sa na nipa koraye kasa amen what think Ghana hai wa uni se obi o ya lawyer afa dawuro ato no kwan wo bodawuro na makurase da kwase afo na bodawuro nti me ma djuma na ma tia se asem ya kwase a me na o kasa mi o ha na na ya ba keka nsem bi wo papa ya ba church Bible num udi wo ma nsabaka kasa amen na tuo sampatira num tichemu dumi ansa enchene ne han wase enchene ne han money asaso se enchene. I'm talking about the Christians na da ajima me na me be kansem atiaw be kansam je say Ghana ha so bi ka cho say Ghana Christianity do develop wa ka chanza kwase wi aso boa en develop egu Christosuma sori afri na konya so asifam tinya da ajima me wase enchene ne han money asaso se enchene wase yani asase so enchene na se enchene da yira ade no be so enchene ade ba de kra na ode be so enchene enye ma hwibio enchene ne nyama hwibio jisi wo hwiegu na ni patieti aso muni wi ase han na da se de amepa no fa no to on ya babam kasa amen adofo enchene ade a aya djuma yie ya de enchene sanam hukum odwan na mpaso ba ho a na mpasa ba pra na ode enchene adai asa sadia ba ya ensaye enchene ade a huhia wo ya nkwan na mpasa unya testia wan vanchira ntumu a wo de nama pim kura gumu a wonti test wono amo wan vanchira ntumu a amwa nti nyame se wo de nchira sha kristofuom enchene na se anhwe ne ahwe nchiri ne gu a wo ma anim ono nyame ne betietia so so de ase ha te ma me on kasa kakra adofonom ma yan fan free answer you say ma study idea na me no be dwam say teachings way and as I preach way ma yan kejetia abe person na me ye na ba kasa te so ni pa request ya che so for your power kasa te no enso me nyanye and then awrade amakwan you say me po bi aba sponsor me na ma CDs na ba out no anya bi you say bo o Italy was so for CD me nso me ni bi tinya da age na tie me the assembly of Sofo Bishop say ka say Christiania o Christiani ne hwan de o sankom Debi and answer the bompa tentene Debi da de o huru ni so ade and answer the preachie Debi anya de ogira bonti preach da na Christiani anya de na no ode no anya de friend reverend doctor Debi nya de o ya o de say bishop anya pope ya ka say Christiania ana hwan kasa amen na tu hwan na hon konkru tinimu why any pa won konkru tinimu me no ba kan sam na adofo e person ma oti ase se she ka sa konkru ti obi mu a on konkru ni obi amu no oti o sa na tie so wura so dam na nipa ni guo yo a anka so mu nyina on konkru ti omu yes ba kan sam anyumrei me ni sa nyame adum suo na nto manya bia ka kire osofo before say on konkru ba tire obi mu ni jesu aba nyankopon de aba ani ya nhwe kwan nyame fa so wo kasa amen be first John chapter 1 verse 12 John 1:12 asana dodo waje no dodo a agi Yesu Kristo wana waje ni din ye no wana wanama somafo na num asam so agi ni din adie o ma won tumi power nyankopon ma ti ahayo waso ama won tumi so ma rai nyankopon ma waka tumi a is talking about the Holy Spirit yes dodo a agi Yesu wana waje ni din adi no wama on tumi so me nyame ba kasa amen akoma so na nyame fa so wo yen emfiri moja anasa de ose emfiri moja anade obare mape anade obare mapem no mom tianio de obare mape ni say wanya yere wa na ho ade so de ase no ni na di ahyiamu wa mada ano ya bare mape de nyame se nya sa kwan no so kasa amen nyame se anya sa kwan no so wasenya mfiri moja anadu abare mapem na mom efiri nyankopon mu na wo efiri onyame mu na wo yes kasa amen na jese nyame na atimi anyinsa no are wo okay so be nyame ba ye hwade osofo onyame ba batimi abokro no Debi da nyame ba batimi ahwade nyame ba batimi abodwaman Debi 1 John 1:9 1 John chapter 1 verse number 9 1 John chapter 3:9
1 John chapter 3 verse number 9. kenka ma me Ose obi na Nyankopɔn awo no no nya bɔne. ɔse obi a nyame anyinsa no awo no ɔnya deɛ Bɔne. obi a nyame awo no ɔnya deɛ Enya bɔne. enti sɛ meka kɔ nyina na akyɛ kɔ wabrabom so nyame ba you can see wonya nyame ba nso a waachoose Wa bohunu. ɔse obi a nyame awo no ɔnya deɛ Anya bɔne. ɔnya bɔne Efiri sɛ ɛfa firi ɔde sɛ verse 7 no 1 John chapter 3 Psalm 7. 7 Ose emankuma. ɔse me mankuma Mumo bi na Adam. ɛma nipa bi a naada De hadi atene no. deɛ wɔyɛ ade atene no Watene sɛ da no so tene. wɔtene sɛdeɛ n'agya nyankopɔn so tene De ɔyɛ bɔne ni firi ɔbɔnsam. deɛ ɔyɛ bɔne no firi deɛn Ɔbɔnsam. ɛgya sɛ bɔnsam ɔyɛ bɔne me boa Sana tie. wɔka yɛnkyɛke John 8:44 Mo de mo agya mo fu ni mo ni ɔbɔnsam. ɔbɔnefoɔ agya a ɔfiri ne mu ne bɔnsam Na mo agya na kɔnɔ de na. agya no akɔnnɔdeɛ ɛne ɔpɛ sɛ ɛyɛ Ɔno awudi fo firi fiti ase. tie ne we bɔnsam na akɔnnɔdeɛ yɛ wodisɛm Onyina no korɛ so. ɔnyina nokorɛ so Efiri sɛ ɛfiri sɛ nukura ni ni mu. adeɛ a ɛfrɛ ne sɛ nokorɛ ɛne bɔnsam So ɔka atoro nsɛm a sɛ wɔka atorosɛm a efiri ɔno ni mu na ɛfiri ɔnoa mu ne ɔyɛdɛn ɔka. kɔma me Efiri sɛ ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔtorofoɔ. wɔyɛ torofoɔ Ni atoro agya. ɛne atoro agya Na me deɛ na me deɛ ɛsan sɛ meka nukura. ɛsiane sɛ meka nokorɛ no Mu nyimi ni. okay fa me kɔ 1 John hɔ Chapter 3 3 verse number 7. 7 Emankuma. wɔse me ma nkoma Mumo bi na Adam. ɛma nipa bi a madaadaa De hadi atene no. deɛ ɔyɛ adeɛ a ɛtene no Watene sɛ da no so tene. ɔtene te sɛ deɛ nyame ne De tere ɔyɛ bɔne ni firi ɔbɔnsam. deɛ nti na wotene te sɛ deɛ nyame kyerɛ firi sɛ ɔno na ayɛdɛn Wawo. wawowɔ kɔ De ɔyɛ bɔne ni firi ɔbɔnsam. wɔse deɛ ɔyɛ bɔne no deɛ ɔfiri bonsam Efiri sɛ ɔbɔnsam na firi fiti ase yɛ bɔne. from the beginning Adam turom ɔna di ka yɛ bɔne Yɛn gyina Nyankopɔn ba no bɛyi ne ho adi. yɛn nti na yesu kristo bɛyi ne ho adi Sɛ ɔbɛsɔ ɔbɔnsam nnwuma. wanka so ɔbɛkum bonsam o ɛma ɔbɛyi ne ho adi so ɔbɛyɛdɛn Ɔbɛsɛe ne nnwuma. ɔbɛsɛe ne nnwuma Obi na Nyankopɔn awo no no. obi a nyame akye no na awo no no Enya bɔne. wɔntumi nyɛ bɔne Efiri sɛ ɛfiri sɛ n'abati ne mu. nyame abayɛdɛn Ati ne mu. ɛnam bɛkasa worɔf kɔma ma Na ɔntumi nya bɔne. wɔntumi nyɛ bɔne ɛfiri sɛ Nyankopɔn na wawo no. nyame na awo no Yɛm na Nyankopɔn ma. tie ha ye wɔse saa nneɔma yi mu ɛne nyame ma Ɛne ɔbɔnsam ada adie. ɛne bonsam ma yɛdɛn Ɛda adie. nyame awoɔ mu ɛne ehunu bonsam ma ɛne deɛ nyame ma kasa amen Amen. wɔse wontumi nyɛ bɔne firi sɛ nyame abayɛdɛn Ɛti wo mu. okay yɛbɛkyɛ ke saa aba no nyame aba no yɛbɛpɛ kasa amen Amen. masa tie o ɛnyɛ rababa ɛna kyerɛ sɛ wo nkonkuru ti wo mu. Dabi. ɛnyɛ mehunu adeɛ Yes. mehyɛ nkɔm kyerɛ sɛ woyɛ nyame nipa Sana tie. kasa amen Amen. anwummerɛ wɔ ho mabie w'ani na makyerɛ wadeɛ mepirikyia de abɛsi matwo 5:13 no so tie hae ɛna wɔn na bɛsɔre akyɛle Bɛma. biyɛ nyame nipa Ɛsɛ woyɛ Nyame nipa wo. Ah. Na ɔsa kyɛ yɛakyɛ. akyɛ paa Okay. I speak in tongues Yo, mate. medeɛ meyɛ kristoni o Mate. masa woyɛ kristoni mɛboa Saa. wɔse deɛ nyame awo no no ɔnyɛ dɛn Ɔnyɛ bɔne. ɛfiri sɛ N'abati ne mu. na wo ababa na to mu tia ha yi before sɛ wo nkonkuro baba bɛtena wo mu no listen to me gye sɛ woasakyerɛ woadwe agye kristo di Yes. wogye ne di a wo nkonkuro yɛ aduaba te sɛ buro ɛyɛ aduaba te sɛ deɛ aburo na awurade deɛ hyɛ wo mu wɔde hyɛ wo mu a ɔno nyame nnahwɛ ma no nyini kasa amen Amen. ɔhwɛ ma no nyini adeɛ a ma aduaba no nyini ɛyɛ righteousness Tenene. prayer Mpaebɔ. wɔde sɛ fasting Mu adadie. ana sɛ wobɛsua nyame asɛm day and night kasa amen Amen. saa nneɔma na ma wo aduaba no nyini Yes. na sɛ nyini wɔ mu a ɛbɛyɛ dutan nti asɛm no yɛ o ɛbɛyɛ dutan na yiyi branches Yes. ɛpɛ sɛ mekyerɛ wo metom bo ase abobɔ nsɛm so saa dua no yɛfrɛ no miracle tree ansɛnkyerɛnne dua sɛ bɛbɛhyɛ wo mu a one nti asɛm no ye ɛbɛhyɛ wo mu a wonim deɛ ayɛ ne nhini no listen to me ne nhini ɛka biribi na abena ɛka biribi ana ne branches no nso ka biribi hwɛ ne nhini ɛyɛ nnesuade hunu na abena ɛyɛ yaresa dom Yes. na haban no ne branches no bi ɛyɛ sɛnka ebi nso yɛ nkɔmhyɛ na haban no bi yɛ kasa foforɔ ɛpɛ sɛ mebie w'ani nnɛ kasa amen Amen. ɛna ne branch no bi yɛ difudwuma Yes. ebi nso ɛyɛ wɔde sɛn ahwɛfudwuma ebi nso yɛ asomafudwuma Yes. ɛna the same time no dua no ɛso aba na n'abɛɛ soɔ na yɛ maako maako nan Yes. Nkono. ɛyɛ duaba baako pɛ ɛna yɛde duaeɛ but ɛso different kinds sɛn nine Yes. Nkono. mepɛ sɛ mekyerɛ wo ma wote aseɛ afei mesɛ wase ɛtwa bi ma no wo a woama abua mfume ɛso aba nkono mepɛ sɛ mempirikyi nwie no woyɛ kristoni a na wokyɛke w'abrabom Check it. wɔn nkonkuro tiw mu a wobɛhunu
Kasa amen. Amen. Medika bia wani said ya nyame awono no wanyade Onya bone. fine. Tinu titifrim. Ti asam ni yo. So when we am chire. Enti sa homa ba no. Enya badua mu a. Dua ni nya besu mu a. Botaya nyame no edi dua ye no. Sese mame musa opani. Osofo. Wo de mame musa wo a. Se obi dua nka bota benti no dua. Se ebeso na wate na ba ni bi. Se beso no wate na ba. Anya na haban. Anya na haban. Ti asam yo. Obi sori a na bota ni so ya nkom se. Wasankom enti nyame homa ya dan. But homa ba no wanya dan. Galatians 5:22. Galatians chapter 5 Psalm 22. Ya chake homa na ba so. Homa aba. Enti won so chake wa brabom. Koma me. Homa ba ni odo. Wose won konkro na wo se wo mu na ba di ka so ayo odo. Enije. Asumdue. Abojochere. Ayemiye. Papayo. Jidie. Ojo. Anida ho. Emebere no etie ye no. Wose mo asemra na okoje no mantinsi na nso ba ye no. Akokro ni ho atia sa amre. Na wana wo ye Kristo Yesu dia no. Wo wi no sohwe. Wo ma ye Kristo Yesu dia na Nyankopon ma no. Abohonam ene ne nsa so de. Na kono de ai. Asanuam. Kasa amen. Amen. Wasofo. Bishop. Ya na nyame asam ya me de pa o. Sa wo bla. Hon konkro kura bomasu. Yo mate. The cartons. Mate bla. Nansu mi adwama ya na me miama ni asanka ma asam ne nkamaja. Nansu mi ntimi. Wo ya wuntimi. Wuntimi. Wo ya so asa hon konkro timu. Safo. Ya sa de amo kamo bu asam ne de ana ya tin me bo ma dwen posan ka dwama no meja yi hon konkro ba me so ache. The cartons nyina anso me boy bi amene no wo ho na ha da ma me nzafo me kasa me ni jaya obetumi mate sister ti asami yo obi an gonko ti ni mu no mali madali sia Yesu one day Yesu di ne nsa kan say o ru se supernatural power bi ara ewura ni mu wato na dwama moto twene abe follow Christ ana also see the same power no ewura mu but wa dwama mo no ntimi nyara it wa check me say no me tombo ase de ama wo benya nsema kofie sanete kasa amen osofo bishop me yedifo anso oba bi cross me anama hwiase ene tintim masa me ka to asasa abankono no wo so mako wotwe na ka kurokuru abekwa bunzam di sanete abane yasai ankoro wo so mako wotwe na ka ko obekwa bunzam di sanete obehye efrise a Trinity God ana afomo ade baako yes obi aso abasai miensa emu wan na ne dia aka kura wantimi anso ebia Yesu a pasa me kasam kire ho se wo so ye Kristo ni mi wi a wa check your life Bible say osofo eja okay the pasa me kire wa de onyame nye tonsu nti no ofra wate nye nkom se nti no afra wo enye preaching nti no afra wo kasa amen be ba kire oni nti ode wo nkonkoro ma ho me se be ba kire oni nti ode wo nkonkoro ya de be pasa me kire wa de osofo fa Bible no be Matthew chapter 7 verses 15 Matthew 7:15 for free okay king kabra ehwesopa wosin hwesopa musha mu ya to di for wosin hwe hu ye wa to di for na wona nyanti mu baba mu wonam nwanti nyuma mu baba mu nchen na wo mu di ni dia wo ya patakro di firi wo ya patakro di firi pa for wona ba na mu di be hu won wosin da ade ai won aba na mu di be hu won kasa amen it is so said di for bi no tibe badwamaya na ba ka sem say oba na ba me ho no obete me hwe wo kwase kasa amen Bible so say sa nkonkro betra mu a wo so ani da ho ada ti no oba na ba ya ne sira hugu wo wanhu me so ya de ai kwase a be tra wade ana wo te me hwe ana sofo ni bi na no sofo bi kan bi kire me sa wo ye Kristo ni no wan hwe ase kura wo nya powerful na no si ana me se sofo wa hwe ase wo ye Kristo ni no wan hwe ase a wo nya powerful ye tumirika ko ahembobo ano ye nyina tumirika ne pe ye nyina speed ye pe ana wa hwe ase kudu bi so betumi abesa me ho untumi da ye ko nsuo nwotwe ye nyina ko ne pe wo be hwe wudi ba ko agu kwan mimi nye nya ye ka cho ka ba na hwe ho amaka na sa ba ye mo no che ye de aba foforo debi binsi ti asam ni yo pesane ni bia woni won sam ho anfa ni ama ho ye ka se Kristo ni a na ma kira wo ti asam ni tie osofo bia Matthew ho a o se dua biara anso aba no oba dai obetwa asam wo yi em se Luke o se hwan ana kan Matthew chapter 3 verses number 8 kenka mama ene mo nso aba fata agensa kira wase oba Kristo mo so aba fata de agensa kira ebire bi Jesus Christ oni asuafo no na me kasema kire wo akoma de no 93 days wakoto se brojo ma adua bi yadan esi wo ahwa na o ma no fa me bo ana sanete wakoa na anso haban na aso haban ada no antiti bi anwe enye na haban ni me ka kire se wo ye prophet wo ye soreba wo ye sofo wo ye Christian na se wan so hohoma ba wo nya nyame dia sanete enkom sane dia out obi be timi akolegon aba so Bible ma preach
Yes. Me can correct. The person can correct. So, Tiasa Sabamino can you? I am asking here. Me a Christian, me a say. Yeah, I know so a Christian. Ababa and also. Once I'm Ukraine, yes. And so Sakatons. Who said? I had Jamamo, or baby Ukraine, who the old boy Jamai. And Casaman and I Jamai. Mamma can correct. Who says some rest of God? Yes, you call your blood to money, dear, this one. What you say, so Sanko Benana Bayade. At one year, be an idea, some no kind. Or domain was a one swab baby. At once, one and a habayap. Yes. Dear, some of you, not brought you, my dear, be baby. Brought you, my dear, this one. Yes, you do one was no. Obama Akwasi and Coco Baby. Wakuya one year, Wakacho was a moon trade the other. I know because I know Ura, see a captain, Amwa, you will see a Sumana, Afia and Shua, no iron. Which the person be a Bianoma Soka Cratchel. She said, Christopher may come Matthias here. According to Romans, chapter 8 or so, was one and Yamon Concro Cowan, verses 14. Romans 8:14. Kenka Hoka Crana. Nadudo Yakupo home Cowan. Was a Dudua, Yamo Homayada. A Cowan. A Cowan. One way Yakupoma. And yet Cowan son who should say no. Say Akuko Peno, yes, say yes, sir. And Cowan suffered Casa Ame. Unsa Sakawi, way a body and an engine. Yes. But the sewer anti move. Tiahoyo, Sakawi, new run out the bayan, new run in a control car, no meboa. Meboana, sanity. Kai is a new running matramua. Can in who can say to Debbie. And to Dravano and a control K. Yes. Says, new running at the cannabis some more on Cobabia once here. Canon Shire Sutia Manurano. Say, new running per se, can a quarter fushes your baba trim. What Tremua, on Fanisha, Babuafa, or care for the snackle. And to Dravana Kakawi. I will be on Concraba Tremono. Our son concluding a control Nipedia. Sanity. Casame. Amen. What the other? And to Sanson Conclusion, Namam control Nipedia, Minuni. Tia somebody a pa, and somebody say Nipampe. Naname still. Manya Casama Casa and Macassa. Tia somebody. Okasarabay, because somebody's. Okasarabay, Matadis. Anglican. Also, say, crowd on Concrabamiso. Masa on conclude Yankwasi a force on the wall. Debbie. Casa Ame. Amen. On conclude near Petesi force. Debbie. When you Jamama force. And to show on conclude a catcher Wababa was a Satadia, no I ask you. Debbie. Yes, sir. On Casa. On conclude a catcher also when you're to me to the good. Obia Trana near to Nugu. I ask you go. No, I saw you know, Cabrera. Oh, no, cartons, Dandy. Tiasamoyo, Hong Kong na katia say, Obari and for big to us say. Nasa Tadiana who Meboa, the Pasame Bio and Nikakra, and Nasa a Christian for Yantra Hiogu. Yes, Yaniani Dio Ghana have you. The whole Christians, your share and Chirogu. If you say, be welcome as one, approach for the Sunday Aqua. You been about catchers away approach for. Yes, one appearance, a show approach for another. Ekwi city guard for back kromo we share our man say we no city guard ma wadwe premium na me be ko asem we share our pe na one say city guard na ekwi a soldier for back kromo ha o mo ntika mu kra no mo yansia na nam ha uru soldier ni da kra na uru say we no ekwi di a soldier for ti asem ni yo yenu anum nkramofo say edu fiada ana say nya fiada kra sakramoni twamu a me ma study wa me wa sansudia bi kramoni bi anu hwe ne ha no mama so wo hunu se wa kramoni yes kasa amen ha wo sa coat botai kura no a wo hwe ne mama so wo hunu se we de wo fire nyame ti asem wo yo so wo hwe safo na o mo kwa wutimi say yes nkramofo ni wo hwe prosifo o mo da sononko asoja fo da sononko but young Christians ya kwa ye huyan adantia ye ni wiase ayepe sinsineni Anyona wiasefo ya no ane yanhwe ya bie ye follow menyini sakramoni ba ko maslachi asemwe da bia meka to meka set so menyini sakramoni ba ko maslachi abrekura wo hyemini dabi ohuru se okofre nyame okoya Allahu akbalu but we be share presbyni Pentecost ni Assemblies of God deeper life ye wo entade a ye de kwasore yes ye ba outside nso a just ye asum ye nyame ya wie you can dress anyhow say afiri bi bagana ha Christiani bia babia one na twa mo hufiri mu o mo sha atade na o mo nufu ntam ha ni atwa ho na ne nufu no mo Brazil na sensenim na hwe ne nufu ne nufu ntam de ne nufu dɔɔso no na wa bɔ Brazil na ba ye yire ha na wa sra ne nufu ntam ho be se Christiani o ko so dam a wo be kwa kosia no
person na me kan sam kire ho ye hwe ye nkire gu enti amawiasefo no yaden etietia so. That is why now radio say oye sofo kura ka na wo kwa kan ibri bi atwa mudru baria prosini bi anyadai an check out say ogiran na ka say o me ye sofo me koye programmer bo so ane oni nyame nko osofo ya bompa ye ma ni o anso ne mudru baria wasigina kade ka bo minum kro beji asa me ye sofo wasinzo what si from ba bia boot ananya mu kra na mo say Ghana it's true radio sofo bi aye awo ye fra wo say ayi aboa so. At the age of 16 years girl, so for na fana nyaso, anya ya obi akosa beguo, o fana so anyin sem. A burden na be jira bonte so ya so for obi adwatum. Wanyem no, ayi free. Say me catch you say, abosonsonfo na so abosom no. Omo wani die cha ya asofo. Simply because you share yan chiragu. Ama wiase adan. Lord God forgive us. Masada na makofa free ho. Masada papa. Na da kofa free loan na yino me kiremu de ba ti asem ni yo ana se agina hai o fra ba yo bi busa say sister the Bible ne ko kanyame asem a ontimi nko o fa le kra osuru e free say hwo ne bawira nko ano aba pamo akra ne bawira nko apamo akra ti asem ni yo e na ara ndi a wo ye Christian a ye nsiesie ye ho men ka say nsiesie ho kasa amen be Isaiah chapter 3 verse 1 Isaiah chapter 3:1 Ubi First Timothy 2:9 Isaiah chapter 3 verse 16 a man hunter for atem was a man hunting afo atem Ewrade akase was Ewrade akase esense mama ya hunting Zion ba bia nyame yidi ya ne man yes Jasamrio is talking about the Christians was a sense Zion ma aya hantan no to abakode de wani achi won se obabi a wotire wani achi nwi na aya hantan yes ti haye won se obabi a wotire wani achi nwi tuguo aya hantan you are a proud girl onya daje trase nyame a mistake kwaku bla nyame wa anyade sawo wobo nipa no waka kire ne a ki a kire ne kwan on fa so ki a kire ni nyansa ani achi nwi na ode ba ne nya wanya nti a wose ya kire no next time wobo oba kwan ben so masa he ama dudu ababa wiase nyina nyame ani ntonyi no obakoso de ama wo yes Kristo ni ba CSD house of faith anawura house of faith maso abefe house of faith afra nyame cha so dem ho wo kwa wo sofo no aka kire nse kwase wi adi mu gina e preach house of faith misura so dem ho a wo befe obobefo no house of faith Assemblies of God by a very nice church and amayo na be sa asore no assumption some Methodist oh Lord God. So a man passed for it that time, olden days. Now so mo ba, o ma parents to be sakra. And so now when you are doing so no could have obako. Ma me ko nyina obi ho adwen ni tirim. Yesu Kristo ya nkonim di franka. And na de sofi preach pa. No. Ya reni kuguda. Antiakosia. Kwaku. Na pa cha te say. Boko. No free na ebe. Ni fra sorry. Anyway, here just am. Oh, na so nyame mu ode. Ayo. Na da ba na wo ka ko nyima sorry. Oh. Echina bai. Yo. Na obon pa ma me. Oh, ye be hima wo ko nyina na ni age. Nso ne obi free aso adam ha ade enkwase asam na na akeka wo say na wuti am na na ba gwa wuti na hoya so dem na ma boda so funi preaching tira me ye catch us ahoya so dem na me ma so me bisa what boda ya ti aso dem na ho ba ka so fa me chezi me ma na bo mpe na o ka so be nti na ba gira be chinsa na ya ho bo aga ya wa ko je anya adwuma yam be tuaka o boa Krasini. Ya de toje awo na jawaso. O to a ba wan ko sa ba pem. Ti asem ni yo. Wei. O mo ko ba ma. O sia so dem hon. O di fo ketwa no wa so dem ho nti no wote ho. Open. Opa o di fo. Sesa. Na de wan chia me. Jama sakana man. Akwache talent. Ti asem ni ho. Me pasa na ho. Bi bia wani. Se Christianity masa. Men kwa de me huni sada fam men kwa me huni say ada fam simply because obi ba say you are condemned Christians yes they are Christian ni bia me kwa sorry men sombo small but me sure yes some no masa say yes some no say say any die rasta for creating better from so no ma diatem China ma bosomfo onko repu obi da ko biri ni antonya ma da ba na hunu si o ma ko repu obi anso ba tia so sofu ya kofa wi atomona ya sanya me adwuma no abrekura pita no de ayam hihie ani su no kora ana gi asampa ni si ho ya ba ya beto aso ayesa no na pita mo so ne ma na nam
Osofo akopa ne car park so na na singa tim no sabi mpredu asemanimu no ayi ne ba ma se twetwemam odifu oyi ne ba ma tore nsem wo se twetwemam enso gane ya le singa ehu Yesu Kristo ba sa nkwase adi Yesu nyasa Peter ba sa John ba sa onyime ne ho John Matthew ba sa John Mike ba sa Radin Paul ba sa de Paul nyewe Paul onyewe Ze sorry a me se masa nyanyame ne yasum no o ye di agro Honkungu bi antum se no krasa honkungu tum ankwa bra sisa sanate First Mary Magdalene Asia Jesus Christ honkungu betra ne mu no the life a change yes on so se honkungu tum but the oti ana ate se kura de asaya west ti asama me ka tro ne no na me hwe nipa beba ha the person me ka samwa wona manande wadwene di yes wona mo be se yankyere ya ara ya hwiegu yankyeregu that is why ya ni anidie ni obio anidie ni ho se Christianity pa ya wani die Ghana ha de ya ni anidie ni die ni ho ko si se am ni ugina hai o de opa ya kasa me kasa dindindini for mobita ata oboto anu se na sheda yiweni na hada yiweni kakra bi ye ne agu anyina obi anya bonsam ba wo da bi so obi be yako pickpocket bi gina me ka tro oboto no tro na o hye ti asemni anioma wiasefo ya no sa anioma na Kristofo nso yenso ya de ye it's simply because tiamio wiasene to apetese Kristo ni nso to apetese sa wiasene wo mesa Kristo ni wo mesa wiasene sisa fingernails Kristo ni sisa fingernails wiasene yusu onko Roma show them yusu aye homa wiasene totona no ko Kristo ni totona no ko wiasene the woman hair eseni tirim Kristo ni the woman hair yadan eseni tirim wiasene sisa na ni atata Kristo fo sisi ni atata wiasene change na ni kosua Kristo ni so change na ni kosua wiasene se trasa na furum ni na yasi wi na ara egu ho Kristo ni so ye bi could you believe so bet me afa babra ko ka change brother sister sakra untimi o boss so abodam menu mi enu ho na sakra so ana asofo nso aba no ti asem wayo wo me na ayama enipa ntimi mfiri bonim yes say me kan me kan bio moko amon kan kire botuo kona so dem hokohwe ko to suaje aso dem na kokohwe kana ya mama no kro ni eye abosonsomfo no se wo mo set trasa kwafuo mu ana wo mo fere wo mo sa dim tumesiri ya dan echas so na be ko so dem aso dem na wa set trasa na ne tuni jiram ti se mankani adi agu botom odi hunehuna nipa do di jira so dem di koro sa ba we boye o timi ka so red white and black na boye na ko abese na da bia me ka bibi sa mama ne sabi me nuano ma ne ntia ma ware agu na anu no ho na no bibu sa man bi na o kire me mu me po ba ko ma me bra wo ya bo ba abegina ha dia metimi fere wo say tio yiro hona kan fare o boy ne me na ma chi wagina sumu na me la chawa kawo sere o jane kawo bra aso o jane o bra men fale bra men ni nkomo me twan am fare bra mame me dasi tia hayo nya me bebu sarasem mame sabi mo animu a asema me busa ya me dene so me busa oba so obo wire furu be se ya sabi wanimu ame wo yere obo wire mienu nyina afufu be se obetimi adi waseni
Pacho de Adentia. Moira no intimi fanko. So what? Afa wo ni antia o ma wade agunu. Sa. Ho nyina ase. Sese. Ase. The assembly here. Bama no aja wo de also bo life. Daytime anadwo na ja ko bia ade yi so. Obi aso no bo wira yinti. Ho ase. Kasa amen. Amen. Asemasi ho. Ho na okata so. No danani. Obi abonti no kosi ayonga bi. Aja wane ne keka wane ne ko na sa ade ne bi ni ho. Ente na wo twe na na ama no ho. Tutu bawira no na di wo ahimfie ni. Yes. Zawate ni amase. Sanity. Na wira wo samne sa. Obi agira ne bawira pran. No asa bampaibo. Osafo. Sister. Adia bonsamo ya dia. Dia na bonsamo ya kana. Ya bonsamo na yo bawira na ayo sa. O bawira. So. Adia bonsamo ya. Kana mi break ma. E ware mi kuru na onte sa akura. Na akosi sen. Na nansan pa ba ma ni tuba changi. Yo. Bonsam pa so ya ma mi ni mi kuru ntam se. Na ba ma ni no mi bio. Yonga bio. Ni hunya fese. Ha. Ba ne ho fa pa wa ya ba. Odini huni. Kasa amen. Amen. Me so haran. Odini huni. Yesi ahun afenese. So for nsu jimi wan kaso abayiwa. Na abawire yi. Unko tutuo. Ha prayer towers. So Momara. Yate. In the name of Jesus, ba man ya friend say. Ya friend kwa me pepra. Adia na apase anya no. Pese chechire na koma. Na koma. Power. In the name of Jesus, breakaba. Na burukutu. Kwa me pepra koma. Yesu di. Ye chensa no. E de bra masa wo be chensa no no so ya dai. Oko. Yaso ajimi. Ti asamni. Me hwe Christopher aba now. Na me bofo me. Adufo na me Christopher ye dena. Sanity. You say, Obana parents or the other saw them. You can talk to her, sister. The way idea, Emma Hunyame. Change your life, Nanyame Mreso. Obi a couple Jamaya Wabano. Yes, Abajino. Yes, I didn't Abajino. Yamin Shell. Amen. Yamin Mauso. Amen. A radical Kasia. Amen. Obey so what you Jahayo. Sister. The kind or the same. Isaiah 3:16. 3:16. Was a man hunter for Temu. Was a man hunting. What Temu? A radical say. A radical me say. It says your mama yahan. A son sacrifice of one man than your hunting. Not to drop a corridor when you're chin. One more tree and near to a go. But an amount of channel. Na Obabesio. Mihuyanka nipa de won ante say ya. Kama uko baby. Nso ne said ya baya ne ho bewoso. Na to bewoso ntin ne na ne say ya. Onam nyina wo sa nso obi amonyom. Wadi anamon tiantia nenam. Wadi anamon tiatia nenam. Ba wa na asenka agije nti. Wo mu na asenka ene obeso Obabesia na che ya dan. Edanan. Wo Kristo kurogu mapampam. To aso kama me. Ose ko na Ewrade be yiwa na deja so. Wo se anama hanta wo ye ntino. Nyame na nso baba be wura mu. No ayi fari afiri mu. Na afi wo deja so adan. Ada ho. Edano. Ewrade be ya afefede no. Afefede. Na asenka. Wo na asenka. Ntoma ba ne asra ne fa. Antoma ba ne asra ne fa. Asomo nwene. Awurade. Obi menkasa somade anyo. Sa. Obi entinti na aziefo ne. What is say? Deeper life so say asomade re kro mo nya dai. Wo mo nche. Ubusa azie ni a wonka nje osa asomade anye. So abasama na traso de jaase. Yes. Ado anya grow. Asomade ne bi wo fie twede awura mu a. Ye teme de ya ayi. Basketball ayi ano no. Body see udu ha do say na awura. Asomo nwene ne nkapo. Asomo nwene ne nkapo. Ne enim katantantan. Awurade. Ena oba bia basu otwi pumps. Oba bia basu aran. Otwi pumps. Abotire. Ne na ntamu nchiaban. Na ntamu nchiaban. Ne aboso. Ne ohwamonto ne mansere. Kwama me. Empatia.
ampachia ne hwene wiene kwa ntade nsa kyerɛ ho ntade nsa kyerɛ ho ntade yu ntade yu ne ngusuo engusuo ne nkotokuo ani nkotokuo nhwehwɛ ne nwera pa nhwehwɛ ani nwera pa ne mmɔkyerɛ ne nkatani mu mmɔkyerɛ ne nkatani mu ohwɛma ne mu na kankan bɛsi kɔma me ɔsi ohwɛma na mu na kankan bɛsie ntampe bɛsi abɔsoɔ ntampe wo ma bɛsi abɔsoɔ na mu etipa esi mɛsa na wɔsi tipa bɛsi mɛsa na mu na eyituma esi ntade na mu wɔsi ayituma baara bɛsi ntade na wɔn sɛ wɔsi tipa baara te anigye sɛm ne sɛ wowɔ mɛsa no a sɛ wokɔ a wɔn de bobo nipa mɔbɔ nipa da ne te sɛ nkusie bobo wɔte hɔ nipa baakofoɔ yɛ a wɔte hɔ a yɛbɔ ne ti no nipa a yɛbɔ ne ti no nko ayɛ more than 15 obiara nsa da ne tirim obiara nsa da ne tirim a yɛwɔ ne mɛsa ɛwɔ deɛ okura sunsumfi ɛwɔ deɛ okura dwaman honhom ɛwɔ deɛ ohu yɛ ne hi yɛbɔ tire ne saa wɔwia yɛatwerɛ n'ani akyi ne ha bonsa ne moma no so yɛ wire yɛkyekyere de bɔ ne ha na afra na ntemage ɔsi yee sɛ bi antemage bɛ mepakyɛ wo sesɛ wɔntimi ntwane kɔn no antemage hɔ na afra mi na ne kɔn no hwɛ a ɛnɛ Ghanafoɔ yɛatra akristofoɔ masa mapirikyi Anglican asɔ ayi bisa de aka nas na de me kɔ hɔ na preach hɔ na me kɔhwɛ na nso ɔbɛn ahodoɔ na nso me kɔ Accra kɔ yɛ program asɔ dem no ɔba bɛsi asɛ trasa ɛma ɛsɛ trasa ba ɔyɛ more than 30 na ba kokora de yɛso ofiri Italy na aba na furu mu nyina egu hɔ na mfrɛ me sister nti wa de wayɛ ho abɛtena yɛ na sɛ we ntu sintidua na me so na ntu sintidua wokɔ aburokyerɛ nam sɛ aburokyerɛ snow wɔ hɔ nti na ɔm hyɛ trasa Ghana woahu snow da adansuo bɛtɔ kora su kɔkyea bɛyie no wonya bi fa sɛ mehwɛ Ghanafoɔ livia akristofoɔ livia na mewerɛ ho ɛtɔ biri bia hɔ yɛ na da bia mekasa a meka ama bi ka mepɛ sɛ yɛ akristofoɔ no yɛhu yɛ left and right masa meka kyerɛ sɛ yɛahwe ase Pentecost at the fam. But look at Roman Catholic, a members, a ladies of Roman, maybe to say Roman sisters. Her oh your Burma, not Sabi, also Burma. You can't call her. Roman sister, Tremo, Obejinan Chang, Sabi, who got the crime. One until I call baby, him. One some pub won't go Jinastro, many 19 years to say coffee. Roma mekada was a time me koboase koye program me ba no na me first station ho na woman no a obo me ma me nsai me hoto me no me fa osa me kochia no ti me real station ho a me besere no na Roman sister ba ko gina ho na sister bi na sister anse sofo na oduru kumase a ya no a chefiefo ama me na me si o de ho na Roman sister no bi sa me bra me pa cho o kokumase na me si han ho se pa cho fa me na me fa ho na me se mani agye na me se sister me ye sofo ai nsuro na me fam saa na me honhom kura aka me ho we say obi hu me say wotimi ka mu kura na eya nimonyam respect I say oh my wa sofo ntina Roman sister ya dan Africa because Roman sister omo fro kafo ya ko rasta man bia no akofro ne ka ya so ma bodam obi asomade ya hyana asom no akofro ne ka ya so abodam on fro oh yeah, I'm so fine. Was me was out. I'm so full. What free yeah? That's his son. So bad. Right? And I mentioned me. I'm say over traffic. Front one answer to one should be a minimum go. Bra, I'm say what appearance would be better Roman sisters in jail. I want to be the whole tree. As a mention a Christian, I'm say Christian only. And then you flash so damn Pia. And you be a book be for so be from what's open. Yes. You say, why legalize so say? Only a 224. You see a flat idea be accident. Or Babasia says up Padiano, none in Sakuni, who no more 2 women you go. No for father, no I got last them. Yes, she will. As if no money be a G. Yeah,
na meka o ana mmanya tan no Kumasi amewei ha da bia meka na no amekọ preaching ngoso me dwamu ama fa manager ne frɛ me wo so for say de o si preaching die atiefuo ba ka kra bi na me se hwana ka kyerɛ ho hwana bo wa mane wona ko afam no so a o me kyerɛ o sɛ de sika sɛ wo Yes. me so de anya afa na mba mu akyerɛ me afa na me ba de wo ba tra se mu aka se kase nkase fa wa afam me ankasa no me ya afam dada ay ena o sharp up mama mi fansiri man so o sia oba bia wo so e kristonia na wo kogira plaza hotel e kotwe tutu ni ba begina ho de o so on de o charge aba na dwamaya difference ni Wo me ye pe. nsam wo nyina yenka o kai anu anu ya na o didi atam masama no nya ye wo meka no kore Ghana hia no kore. Yes. Obi ase nkunkruti mu ni wabrabo ni. Mama du so afurusane. Ti amira wo woro ho no ho nkonkro na nkasa nkyerɛw. Amira wo woro ho no. Osofo. Ho nkonkro na nkasa nkyerɛw sɛ de wo ye mempe. Obekasa akyerɛw, obekasa akyerɛw. Na obi ti aso dem. Mage. Bla bo. O te sɛ. Radiado. Asori ya na Mr. Du Paul. Kan ben so. Awe hu mi se me nam kan. Me tibi sɛ nyame wo wo mu. Me da. Sɛ de o si lead praises no. Yeah. Na mage. Bra. Yen kona men kasam kyerɛw. Ba ma bi di na no ato so ana. O pacho da bi. Nti obi amai. Pacho da bi. Ade. Na ni je ho ntia. Awe ni je me ho. Ai. Oh. Masa aware de anya bɔne o. Sa. So obebie wa no aka kyerɛ oba asa mepew nya bɔne. Anya bɔne. Wan se ne pa wontimi nya dan. Enwa no. Enware no. Na tie. Na ni je ho pa. Sa o. Yo. Na. Obepre. Oh. Sir. Person ke e courtship on by 6 months bi. Okay. I can study you. Yo mate. Ah, Mate bla. okay. Nti na mfrɛ wo no. Yo mate bla bo. Ya me hira wate. Yo. Ya no abɔ ho mpai. Pacho mate. Adana de on ka hwinjira no. Da bi. Another Sunday. Opa sorry obi akɔ na bankata giegina gate achi. Obi a wapa sorry kofie. Kofie. O twane courtship. No ni move. Entina mesi courtship no na amadwama mo no ase ntunu o. Sa. Courtship no. Ya da bi asem we meka. Ya na manfo sa ade ntina afamfo no mfa nkremofo ma afam. Wo hunu lima ma wo repu obi. Da bi. O de amon sakra. Ana Roma sisters no. O mu badwaman wo menyensia ne akɔ Italy. Wa kɔ sia Roma ni mi agye mu nyina awo pen. Da bi. A fine ani Roma sister kɔ sia ya wo nso wo ye. On po adwen sakra bia sakra na de bibi wada. Nyame so na nya force wo. Yes. On pa jai na nyame so on how. Wona wo bu ho nyame wo mu. Obu so ya dotie kasa amen. Enti so ka so nsom na wo moka. Okuwa no de dotie ase ba bia se na honhom no akoto akone. Sa. Another day one Sunday no aba. Age. Bla bo. Ati say. Radiado. Unti de magina atwe no. Enti na me kan me ho. No kura ne nsa no otwetwe. Na ge so asa nani. O che talent. Bonso gina mage. Bla bo. Nneoma bia efi ho. Obo opena pira no. Sa. Nneoma bia efi. Yo. Mama no. Na obekọ so dem obi obo organ. Obi obo dwotai na glasses, we for glasses. Esham. Ehye no wa buru se sram. Ni ya ko. No the glasses na no twonwanyo. Abo. So, Okay. tia no abesi ama boy. Mate. Saturday. Madam for bi so obeba. Obeba ho ntino ya address kama. Mate. Oba ba ya aduane ama mi o. Oh mate. Joseph kosi Mary asiwan. Na Mary kosi Joseph no yoma. Debi. No akono anuane man. E ka jo san ka Mary ba dai. Ba hwe ho. Sa. Enso Ghana fo. Ei. Obi a okosi boy a oba ware no ne yoma.
ade ɛhyɛ no awia tɔ so na ɛwo ani wasa da satade bi na no fi tuatuam ayeyere ɛno ani kure boy no nso nim deɛ ɔbɛyɛ ɔno nso agyegye adampam wɔtwɛn gaa no wapira no wakyagye ɛsɛ wogyina wokɔ sɔre woni mpra obi wokɔ sɔre na wogyina ha woni mpra obi anso yɛbɔ mpa yɛ akyekyerɛ bonsam a wɔyɛ dɛn wɔkyekyere no bonsam akyekyerɛ wo dadaada anso ayɛba saa wowɔ mpra nso wokɔ sɔre you call yourself as meka kyerɛ sɛ wonyɛ kristoni o woyɛ sɔre kɔni wobɛkɔ bonsam gyam wobɛhye wo nsɛm wei no sɛ meme ka wobɛka sɛ medi watam wɔsɔfo nso ka ho mfa nti na sɛ sɛ asɔfoɔ no agya aka no wɔma ka saa wɔmfa nti sɛ sɛ ɔmo sɛ awurade bɛyɛ yɛaka na ho mfa deɛ ɛne awurade bɛyɛ ɔmfa sɛ wowɔ mpra wɔ yerɛ akyi wɔtemi ne wo house girl abɔ dwaman wo house girl na no ayɛ bi ba yɛ a wokɔ yie mpaboafoɔ wu yɛ a wokɔ yie wokɔ frɛ wo girlfriend firim de kyɛm so ane ne kɔɛ wo yere nso te fie wode wɔacheck your life hwɛ abrabɔ a wowɔ mu hwɛ abrabɔ a wowɔ mu meme da bia wokɔtwa loto anso nso yɛ kristoni o meme da bia kɔhyia da a kɔtɔkɔ ne ha ase bɔbɔ wotumi gya sɔre hɔ kɔ transport stadium masa I don't think sɛ wo nkonkuru tiw mu a bɛyɛ saa deɛ sɛ wo nkonkuru tiw mu a asɛmpa no wo sukɔm bɛɛdɛn ɛbɛdew wobɛkyerɛ tesɛ nyame asɛm sɛdeɛ David kaeɛ no ɔse hwɛ ɔse dɛn ɔse sɛdeɛ ɔforoteɛ apere hwehwɛ nsuwa no saa na awurade wako apere hwehwɛ wo owie ɔsɛ awurade wasɛm yɛ medodo mu dɛ na ɛyɛ makoma mu dɛ ɛserɛ woɔ ne ɛdɛ nufusuo ne ahwedeɛ mu nsuo nso na wokɔ sɔre ne ansa nkɔmɔ a sɛ brahman na mudifoɔ no aka na asɛm no wɔama sɔre ɛnyɛ ɔne na bɛgyina pirikyi woahu ana ɛne nti wanhyɛ nkɔm yɛne wahyɛ lazy no de mu ya nkamaama wokora waka asɛm asɔre anyɛ me dɛnnɛ koraa wo sɛ hɔ yɛ medeɛ mɛkɔ no hɔ wobɛkɔ no okay mekɔ a wɔnteatea medeɛ o dabi safo fakyɛ nka mehia wo kakra pakyɛ yo mate ɛne sɛ meyɛ new comer menhyɛ na yɛfrɛ sɛ yɛfrɛ m agata na berɛ asame na de mbaɛ okay organist no ai na wo program ne safo mewɔ program na wonya program sɛn wonya program sɛn safo mewɔ program ne ansan yɛ obi ba esi nso yɛ dɛn wobɛne nti nsan onneɔma no a yɛntɔ no koraa deɛ yɛ sɛ sɛ wobɛne ɛne no nso deɛ ne da meka kyerɛ sɛ yɛ esi no onyame mmoa wɔnyi mfiri wiase wankɔbɔ dwama a ankyɛw memeti wɔ meyi meti a metɔ me bread ne ade ayi me nti asɛm ne yɛ o menkɔbɔ dwaman meyere ɔne adwaman ntam wa nyame yi wadoma na akɔbɔ bia na akyɛw woyɛ ɛda a ɛbɛkyɛw ɔsɔfoɔ diifoɔ prosini kɔhɛ D5 a prosifoɔ agu hɔ neane ɛsini deɛ yɛ o mɛsɛ campaign akɔfoɔ yɛ no wɔnyai wonya no ɔmpɛ sika masa sɛsɛi sɛ ɔde yɛ AC campaign koraa no waanyɛ electricity a yɛsɛ wobɛdi akonnwa waanyɛ hwe gyae ma asifoɔ no mu na bɛyi kwa ma yɛne a yɛbɛtumi anante so sɛ wato pa wokɔtoa donko no ahwe ase a wɔyi awerɛ ho ɛnɛ saa mena nkɔto bio sɛ sukuufoɔ nkɔda yɛ kɔ sukuu Kumase ha ɛne de kyɛm so wɔma ɛkokɔ kɔ sukuu yi okas wɔn tìmi firi school dɛm kò twɛ wɔn fada gyi bɛ 4 million na ɔde abɛhan dan wɔfiri school no mu han ne dan a wɔne ne girlfriend bɛkɔ akɔyɛ dɛn because campus wɔ deɛ wɔntìmi nfa ba wɔsi school dɛm wɔnom drɔt wɔnom wi wɔsan wɔn mpena
The assembly and Nanya Madamana Chiwa. Nabakaja said, Crocro, Memen Crocro. A Diana Cramema. As a dear, yeah, Ghana approach for credit, say. And will be at the biotech. At the power at Shino. No one near, I'm going to Nemo. Where we are. Stadium Empire, one of Zubu. A dear empire here. The assembly master. The person I'm a beer one in my shop, baby. Just a Christianity in I say, yes, son. I buy your swan yet. Yes. I buy your swan. I don't know dear dance yesterday. Yamemba. Massa, let's know what dear. Yeah, quiet, but my master and you may say, if you are cast against you. I'm say Poku Bahano Pano. Or because I do I want a big crab in Mutiebi. Casa Ame. I'm not condemned Poku. You obey me. No, I didn't. Why, I know. And I mentioned my baby. The be is also. They are my person mouth, yes, and it's a massa. We are saying, oh, dear, sanity. Bible show, obey me, obey sense, yes. Just me took my say, a man is your mammy who know me who man be. Ah, I guess you command to be from anywhere. So, who do you know? Me who be now, so my bomber corner send him. Yes. Joseph say, I don't know what's a mere bonity. I make cry. Joseph. So, I saw them, unsro bonny. May catch you also we a Christian here. Or suffer. Be a First Timothy chapter 2, verse 9. First Timothy 2:9. We are, maybe tell you, Sabi, what is saying, Proverbs 7. First Timothy 2:9. Kenkai. Asorima brabo. Was it one cassette? Disco mu abrabo. Asorimu abrabo. One cassette, we are abrabo. Asorimu abrabo. Tia hayo. One cassette. Prayer tower for abrabo. Asorimu abrabo. One cassette cry for abrabo. Asorimu abrabo. Was it asorimu? Tia sorry a Pentecost yadi. Assemblies. Deeper life. Anglican. Historic Adventist. Okay. Church of God, Church of Christ, Awoyo, Nankaba, Nankani, Chilebe and Sarafin, Alakuntu, Namaso Church, what they say, Mozambique Disco Christian Church, what they say, wait, there be, Omu Asoreba Kubi, Salvation Army for account. Okay, Yansan Kombio, Benya Biaka home. Ebenezer Worship Center. In him is life. Bread of life. Obinim. Kasa hamio. Amen. I'm sorry na ados. Mebwana. Was it a sorry mudia? Abrabo. Inti sanctuary mbubo di wura mu a. Siesi. Biwo. Ghana apostolic. Biwo. Menenda kokko. Biwo. Semi na ya sorry. Yes. Was it a sorry mudia? Abrabo. Me catch us as a can wait now. That's an sorry no could be out the sign. I mean, Tiawka. Saros and Ma. Was it a sorry with the eye? Abrabo. Roman. Sorry. Pentecost. Sorry. Methodist. Sorry. Presby. Anglican. Baptist. Sorry. Tiamoa. Saros and Ma. Was it Saros and Ma? Who was sorry? Was it Saturday? And so, that's just what I did. And so, come on here. And for you, what dear? And you are dear. Oh, Satadia. Son, come, Muanimu. Near Jimmy take a cow. Jimmy should be a one more dam. And you must have. But down for a Satadia and who are they? Go into a sick for near we are dear near Jimudia. See, not just will be a was Satadia and who go on Jimunia day. And will be an Agimunti and so are they? Madam, men, I'm trying. We are printing press. Print a Bible. Timmy. Print a Bible. Be what I say. Proverbs 7 verse 1. Fuck off from more. Say 7 and 7. Proverbs 7:10. 10. Ejamamonia swaba. Nasha. Obabi siam. No afraid Jaman for. Was you afraid Jaman for you? Atam. And a Bible so says Saturday. Say you be checking. A Jaman for tam. A jack. My. For tam.
Full stop. Check on so heavy. Obabasia okwa sorry. Nano me read a horse. Na obitia saw them no hand satia. And satia Nesiha. Nanu free nyine gu ho. Ti ho anam twipem sister. Wata de nye ebeya bohane potwe kosoro na mmopo bonepo na mmra soro kakra bra are me nkonam sia sa atade ne bi ho nam se nyon ko a adwama fotam ana wona gina dom wanim to dwom wurade chorus leaders atade ne si ha achino no asa pa ya chiri abejiro praise the Lord hallelujah ana so dia no so 7 years girl bi atade no akoto uko dwom wanya mfi aduasa no atade ya sai ho no akoto 7 years wo sha ya na bone ha na ya se nwi nso nyina ya dai mimi hunu wa ma me hu se wo nyina ye hopeless oba bi o ya sa bi o tutu ni mimu na respecto free se wan kasara won nwene unkura dwunmutie kasa amen ha wo yire dress bi saa ha kasa ya yire ankasa me de me gina me yire ntimi dress saa o fele kura ono kura ntimi me wa na foforo no akọ Pentecost obe fie na me se maame wona mba koma sori ana ba koma wa sori o so sofo de obeka bia na me so be 2 months ana 3 months di ko wa sori why sori be ya woni ba die no so me de ka kosi no no kwa sori am so me ko me pon a ebi obatra wa twa me na makofa ndi na be fie de na no na me de na tena asem se maame ya wari ya no ba bo so mba kono am se maame so ni me no se han na me se ba ni adio o se me niu am se don't worry maame said me she preach me paso ya sa maame no se mate na me se mesa enwo bi da no se mate am se you ntade a wodi ba ye nyina ego na me nya selection de me pa ne de me mpe me ya selection na sote a me to bi a hye mama no se mate o yi ni nyina gu ho daja we me mpe we mani nye ho we moame udi di machi a be sere me yi ni nyina afa na akoka be se 8 na me se for we gu ho o se na we ya nda na me se ye kwose no ani empo obi mfancha na me se da bi ade a me mpa me mfancha yes wana me hwie kresi gu so na mpa manches jabom shi ni nyina kama na me di ba kurom be kira na atade we me fe kama pa susu ma me hwe osusu egufom twam me se fine egufom twam me se fine wasi anya me hwe me se sa fansa wo ba tentin bi aka ho wo so sani akotom pabo o mi to sa sibum no mi di pipa hanimu ti asem ni yo efisa ade da bia me kase se oye Kristo ni power from her na se appearance ani wi asefo ye pa masa wo kwa na wi asefo na ye den esro you can't take Bible and go jam baby say me go count the word of God esro me da bia me danya me asese bro no amakwa akotena so bia no me head up preach bro no so no ma yi me ho adi said the bear preach ni be protect me nteme twamu a udi bu se shafo wi ana heden you can't call me unti me ka se me mfama abusu akuru wa ma ne se mitiri mo odene me mfa if you say unti me satade ma sabi mpraduasa wa yase ne usisi achi nwi nyina na gu ho na de abatena me ka afro me nteme mfa sabi me nya Gabriel na ne mare ba sa da ma adwemone anya dai amanitiri me mfa sa yeah abraba ya bon foma no aba from time we are Christiania me kasa kire on sa sorry say deeper life aba ya no e man ji twi ne kogu
Ye kogum no munim say. Enkom sha sorry. Wonko na pastor kum yi gina ho. Without holiness no man can see the Lord. A man is There are seven here. A man is asem we ho. Ene wo mu nyina ejahi. Adent age wo ma ye serious. Upper heaven iron. Na makinka babru ni baby na dam yam sheme. Bible says say tenene. Ani papa ansene atwafo ne falasifo ne de. Ani tetefo ne de a enter the kingdom of heaven. Ya tenene nsena Abraham de yo. Ya tenene ansene mali madali de. Anya sa heaven ho ya dai. Ana yan hwe to wai. Judas de ahoro halu. Everybody. So for your counsel and no ho sirem. For we brem. Show video. Pajama. So for no your counseling. Show video. Tina deeper for so we no ni counsel yet. Obey to we say. Na so for tia ko na tenten so. Ya jane hanyi na egu. Na so for praise God. Hallelujah. Me who say bonso wagina. Ufie abrafo nka tie bi si wo wontime nka. No ba no so yi nani. Wo yeso kakra. Bonso ojeje mu na sofo ya mo ase no. Bede na Ebenezer amadwaman. Obebo. Wudi wo yakosira nim. Na wo ya tro. Debi. Yansan. Ti asemni yo. Abraba ya bono. Masa, media mekano kura di akyerɛw. We agidini wo ha, be careful. Wo life na sesa no. Kasa amen. Amen. Me gina ho nya dwuma nyina na. We Kristo ni kura nya dwuma bia na ho so ye. Awase Ghana ha, adwuma ni ha. But Ghana brewe se ay Guinness fo abafa wo se bakaka jaka. Bia fo ka anka bida. Tobacco. We Kristo ni a me pese me kasem bi kyerɛw. There's difference between world and Christianity. Yes. Shawuni adwuma konkoto dwanim. Awurade wona me hwefo. We gitum so ma bibia hiame. Osoro me ni adwuma. Wo kan Ephesians chapter 4. Wo si nsa anya adwuma ntwase didie. Wo si orifo onua de bio. Omamode mfa ne nsa anya adwuma pa. Na me ye kromfo e wo wiase ne masakra ba wona ase. Awurade ma me nsa na ne kromfo. Ye madom na boa me na me nya adwuma nye. I tell you on say nya me bebie kwa de amawo. Kasa amen. Wo benya adwuma arai. Asa me gina won ye wadwu we Kristo ni ba wa ha mesa wo ja adwuma na anya adwuma pa. Yes. Something behind. So what the shawama ye hairdresser adwuma. Shawama wo mesa. What's the difference wo? Yes. Wama wo mesa no. Wama are very proud. So sia na honhom bia wi awon. Obi a wo mesa bia no. He me ka che o so wontimi ntra mesa wo. Gabi ni ane nete. Man ba ko. Ye fra na to. Ye ne kotena. Ne ba young gabi o me ne te ga ne ye very calm. Ana o me de ga ne koto. Okay. Omo de ga ne koto adwuma. Wo ma sani nyina wo mpana. Ti asem ni yo. Ana omo kire ba ma bi di man. Ga no. Mr. Tuhuni na akwara ne nyem. They come what? We Christian ya. Sa mesa adwuma no enya bi. Me se anya dan. Anya papa. Se eduwa koto sa adwuma na jai. Papa adwuma aforo ye. Jai anya adwuma pa. Babura kan wa ha. O se sare nso na ma. Ai satade ara. Esa fani awu ade ne adwene mutie keka wo ho. Anya mesa wo. Anasa de sika. We Christian ya nko wo mesa. O kan am sai. Asema wo kan de na ne adwuma de ba da nya adwuma. He me ka mo ate ase he. Ayi spiteful iba yi. E ma bebre twa bi. Mebo. Sa. Enti stressful ne ma na ma no wo mu nidi. Into one woman son who need it. Men no crown make a true. We are Judy in a shop as heaven. And Canada, you can go. You can go Germany. You can't enter the kingdom of heaven. The kingdom of heaven. And you could form a restaurant. Yes. Well, according to Revelation 21, was it heaven? First one. Ya tuono. I am say Basafa was it of MPPM BBBB. Tiasemio. Now get to the year 12. Listen to me. Get to the year say 12. The patron mama driver na MFM. Get to the year say 12. And 12 nutie. Sure buffo. Angel. And the Gina get to the biano. Angel show. And the one pa ube urama anta kronomono. So I brought an angel nansa. You can't enter. Yes. And my study Bible now who say Jesus Christ. Why you ruler? Meso are ruler. Anasa susu homa. Sabricha ni sidaya.
Sadani betimi straight here just what the wool are. And also bo ahoma bi adan. Emano. Sana Jesus tie. Every Christian about the kingdom of heaven. Ya do beto to Christo ho se no. Me kan kra kyerɛw. Enya so kwatra so dem ho anu awi. Na na mete se obi kasa an ada dwamamon kwa na yɛde kɔ heaven. Yɛde be kɔ bunsam gyem. Yes. Aduaba common apple. Echimi ma no me ba Adam and Eve so. Wadwamamon do be kɔ he. Wo be se. Amen kan kra ngyiraw. Ana bana bia wo gyina ha. A wo hye condom wo yi nyinsa egu. Bana bia wo hye condom wo ya dai. We are abortion. Me say we are abortion according to the Bible. And according to Kufuor say Bible nso si jai. Yes. Obi na di kan say e Judah ne Tamar. Yes. Genesis 38 verse 6. Ko Judah wale yiri be fa Tamar. O su Judah wari bi bia e fra ne say Tamar. Manabaka what the manabaka bi e fra ne e Judah baka e your body for Awurade. Ana Judah abakan wa ye bone e wa Awurade anim. It's Awurade kum no. Awurade kum no. Na Judah ka che ona say. Ana Judah e ka kire ne ba ona say ko onu ayere no ho. Wonu ayere no unim. Radio me po ba bi na me ne na di nkomo. Sisa ama awon fa amfare. Wo dress nko anti ma po asem. Eye pa. So ya warefo ho. Wonya ware. Na ha na bag ni say moto am no. Uni pa no. Pe obi agere bag na akura. Am yo. Amen. Yeah. Na wo jira preach aso wa ha o. Wa. You preach aso wa ha o. Esumba ha. Say mo nyina mo pa di odress fan. Na mo nkai. Wa ma ye frum no wo ho. Nko pa bi. Kane aba ne no. O mo yare o. Ti asem ni o. Hade osofo bra. Ma heda na mfra no begina anya bibia. Hwe. Kotosi na o kenkan na mde ba. Yeah. Papa we radio me yire ne maami. So ati ase. Ana mawuo me ya bone wa Awurade anim. Na Awurade kum me. So ana Awurade fa me papa mu ka kire me nua yi se. Ko nu ayere no ho. Ko nu ayere no ho. Na fa nu kunafo. Fa nu kunafo. Na wo mama wunia. Wo ma ama wunia. Na ona nu nyim se. Ona enim se. E ma no renya ne dia. So ne ne obai nyinsan no wo a. Ya de nkwara ne ba ma me amawuo. Na ba so ko nu ayere no ho. Aba so ne da. O ma no hu gu fam se. Ne hu nsuo na ba fa mo ba no de agu fam na. Na wa wo mama ne nua. Sabi aba ye oba ne nyinsan. Na de oye no. De oye no. Eye bone. Eye bone. Awa Awurade anim. Awa Awurade anim. Ti Awurade ya dai. Okuma no nso Okumo no nso. Opram. Ti asem ni. Maame. So ye Kristo ni. Okwa so le fa we ni bra. Yeah. Okwa assemblies. Mo nchi ani sai. It's a small man. Amaya som. A small man. Me ka so ba ka so nim nchi ani. Ka djuma mi de bedu. Mo so fo ye fra ni sai. Suffer the pa. So fo da pa o fine. Part of faith assemblies. O fine. ACIS. Because my ba ho abebusa. So ko no buro nya bra. Mama ni bebre sa o. Yeah. 31st bo wan so oba. O be ma fe ne ba. Me nua yo no agane no. Bra. 31st bo wan so o yese. Chale. Na die nyina ko bompa yo. Yeah, we also kwa we ya. Usro wuro. Me kabra ka sa buo bi bati aba no. Kwasiada. Asodam ya masedin. Gina wan ya ba. Sofo. Nti buo na baba Ghana. Nam sa ni minti minchira. Prosi ni bi. Misiana sofo. Na he na mo ya sare no. Nam se nka bibia. Oi, na dia ba dia sia nyina. Nam so ka sa temu de ni wo. Obi aso. Obia. Ti asemo yi. He me ka mama. Fam ai wani bra me kofa. Yeah. Mama ye, me busu asam mfare. Me po asam wa. Wo ye Kristo ni dia me no na ye Kristo adwuma no. Ha. Wo ye Kristo ni dia se Ghana ya nkyira hwiagu. E Kristo fo nkyira hwiagu. Afam fo nyana ne ano ma sese dia gu wo se dwam. Minim se nyame ya do me fiade wo twenoko obenya difo yi bi. Akwan dia munturufuo. Na wonim no no so ko badwaman. Dia nyame ba ya no. Na wo ya badwaman. Ene wo ya badwaman. Ani adeja atin nyina muntu wonfo. Wonim adeja atin dia man wo kwa sore. Me nyini so bedi sa mo asem no. Man me panasem wo. Amanfo se de wo ya nya. Me nko a me bona ba so. Wo mama ya nkwasiade so ya sofo. Adeja atin ya de. Kai. Wonya ya wasemaba. Wonya kasemaba na. Asofo ni so. Sister. Yo. Ansre. Pini hala akra pasidi. Monhwa no. Sesai. Mimi gina hwehwam na ho. Jesus ntimi nan obi huna oba bi huna baturu sintidua. We oba akura abakasa kwasi awia nantu. Eni ne nanim atu sintidua. Umam di anka jama.
Isi you free we ase. Now we atena kwaye ma che. Sika abu bani mu. Chiri nkusie nyina o. Ka biri bi ko che akoto wo bi mu mabro obo men. Wire mfida. Now we o. Meme kura me ya ba ma no. Mintimi nyimi na we ho. Amfa me ne nam kajetia. Me fare ti asem yo. Say Bible says so obi hunu obi na ne kodo na wa ya den. Na sister hwe oba wo gina ho yo. Wodi ehweso wo gina ho. Ne nsa egu no ho. Na natadi wa page from here to here. Aha o. Ususu say mama sign na be hwe. Bebre. De anti abasa no. Ba ma bia yarewa. Me say ba ma bia ade. Ayewa. Onyame tete dote na nwene yen. Ene oba bia ye glass. Nyame yi ba ma mfen kase. Glass. No de nwene wo ba. Into oba bia ye precious. Oba ya de a wo huna. O so do ani hwe. Aye ba ma nti ane ye yo oba. Anyi oba nti ne ye yo oba ma. Me kire wade. Nti nyame sisa oba no. Oma ba man saso de wafo nti oba bi twam a ba ma bi etimi yas o ya mesaso boafo anka be yede pepe wan na sidan adi divide asim akodwoma akọ sare wa be gu divide dem adan ya misiesim wan na aye bi pen nothing but so to plate ne na ko huna no da plate na fa wo be yeden obeto tasemri ma mi gina hoyi wo yo ba o wo yi ne ha firi ha abeka ha mama ba hwe wodoso yes. Na so ya fada kura obe say Charlie kale ya ko die na die no achiri obe ye say say oba posa ho kakra yes kasa amen me ka na no na makọ adum suru ha na me ba na wo ma bi asalagis bi na ni hapa nya gro e chino ene twibire me ba na mani bo no so na me se mawu na me se madam no gina no sugar na to no fa say onim so jame de be wo so me duru wa na hwim o se e bra anyo na afra mi na me se me no se ana me se di akire afa me sister na wa dwa no oba che so paso yi overtaking ho na na me di america me kokra ti asem ni nyoma bi ho a brothers sisters so wa mo wani anto free o be fra dum ni mu ahwe yes aso dam kura asofo ahwe ase da me kwa akra akopamu ga bi fra so dam bi sister me babusu asem na yima no ama bu mfome ukuru ne me sa ko unsa sa ko simita buza ukuru ne me o do me pa me nso me do ukuru me trasa nyina ya wan jeans efe me no waste pa me ko kurom ana me ko wiram me ba na me jeans ne me kambu wa fase awe me la ko so de me che kura asase asikurom te me nso ba na ja o streeti so ai o skirt bi tie bi na nsu gu ho na umpa bo nsu gu ho eja me nso me weye me do bra so no koro esi so na dama furum na ja me do mo fra gu mi ko mu na me so me tua so sa pan me ba ho no age wo de na me so ma age me de ye be de eski nti me ba nso na nso no wadamfo pa wo fere no eba nti wo hia me a adwen be na baba tirim That's mpacho ya bodam. de obeka na se mi kuro wa ya ade adentia Dress no dressing yet me my dress. sa nti won so a wo se me trasa no oyi ano se o ya asem bisa kasa amen wo de yi ano na wa ka bitia ho anko bra be yi ano yi ana na se me sa o skirt no me de wa anda wa se o brown so no me ya ide abodam and street sister me yayi okay na won so de me de se e ko okuro mu no won so o kabiri bi mamintie sa me ma se wo de na ye dam ade mamia won so se amade won so abadam wako be yano bra wana be yano unkro the man wo mse se trasa giragura mu me kai obi si sa me se wo de ama me bodam wo de a won so wo se me so me de no so Small bodam. won so dan Small bodam. du kona obi wo fia koto abadam fo no yoma ne ya dan egu wo me ni watamu wo yo ba wa ha hia na kire ho like kabitira ekeka sister dia asam na aka enwane nko ni ampon ti asam wo ye papa brother he mama yan sachira ye mama ni wiasen difference nya dai amram ye betimi aye me gina ai hwe my parents we me yiri ha no am ton fo so ha me yi tu na tu me kwa na ja
efira me nua nam sɛ suo nso gye ko mama baako agya 25,000 yi 250 ekwa nam to so na mpuru mu wensunsu de obia ni ne kagyatia saa na tie force ya powerful to enimpa usina puru mu a no me top man me mpo wo hya ni na ebubu agya wei